ba behye ne nsa no obetumi aye anase wontumi enso so enye eno eye dia friend say appointment committee of parliament na eno amukonkunyasie won mukunyasie ni munyina no na eyade se empepam no ekasei Ghana mampanyine nana adodankwa Akufo-Addo akora ena nutumi eso apawo eye oba panyine foforo se wonhwe na onkototo nneoma na onkoda eye atemuafo nyina enso ano na eno eye Justice Gertrude Araba Esaba eye Tokono na yebo ni din no na chese ewoso okopiem enso ewo eye appointment committee no wonom so aso eye mo mototo na no enso ehwese ampa dwumadie ne yede ba behye ne nsa ne sebe mpraduasa obetima ye ne sede yese behwehwe na pepepe amannoma enso atimi akonkan anase se ontumi so so a so omohwe na so obetimi dia na ne chese omunyina enso ahwe na omagye na atum se ontumi so so dia na ja wonom ahwe na de wose omo enso so eka no womatimi enso de ababetu dwana timi so aboa menoma atimi akonkan na wabra eye wamame Justice Gertrude ekopiemu ewa appointment committee no anymore no ana wonom ebusa no se oba panyire mayembusa ya tete ase mokra temuafo amu ma kokko ganam yanom no mofiase amosole amototo ayampiasa an esgracia yi monsantimi nkabi ani adeade wonsenka yesa na sebetie esgracia ya Ghana fo korampo bi dem soso atwoma no bia so kire se eni kwase etua enso de ma eye obi biala oka article 71 no wono mo soso mo pebia na ana mo so mo de no mo gibi ana se mo nyibi kura so a mo hye yesebeti etesei na eno ana eye Justice Gertrude Araba Esaba di tudwetre mu se wono motemuafo mo Ghana adom de anya no kura so omo esgasia no omo gibi o chese omo ngibi omo nka ho kura na omo soso agidi yese omo dwumadie na omo edie no aja eyade se wo yesa wo adwuma ne sa adwuma ne nim se wo edasei yedu yebeji udibra fi nsam ana se edasei wo se wo so kura mpo no ye twe wosin nchen wo se dabi omo adwuma no enye sa ana se ebia mokura ne mfie na ebia ana se mfie miense bia wo se yetom so aba na obi foforo so ba o se dabi atemuafo adwuma no enya sa netie wo yi adwuma na giso obo ade na kasankasa twedi ampon wato ne nsa afrew so onto ne nsa afrew nko ade a anase empo ebia emfia Ghana ya mamra no atwade ato no se udura e wo se wo ko ahomegie mu no gise no aduru se no nduru ye de a wo ye wadwuma ne sa etwamu sa titola enti ono de wo hu ne se o maketua so ye de ma no ye de ma wo mo no eja eyade se adwuma na kasankasa frɛ so yo temuani ewate asfo asase isuo no enya de ketu o Nyankopɔn na usina na emu no enti adwuma na kasa no ahofama ne atuwa che adwuma enti o maketua de kakra bi o mo nsa ka bia no o mo ani eso na mpo se koba se adwuma no mu ni se babia o maye adu no ewo se yepigya o maketua ensensem mu a wo che se aban no ewo abedwaku a wonom ehye edi sankutahudie no ede ma wonom enya se agagefo na asori ya amso muntwa ye ka nti ye ko strike ni ade da bi omo abedwaku a se ekoba se ewose yepigya maketua se semu a omo ni aban no sinkonya no omo toato adwen ehye de betumi enso aboa womo etonu de ogidie se atemuafo omo de omo do omo eto omo aketua ene nnuama baako mienu miensa bia nimhyedie bia ekika ka ho eso pe na sa esgracia na de enya de se wonom so omo ensa ekabie. I think that consistently the Association of Magistrates and Judges have responded to the question of ex gratia for judges and made it very clear that judges don't receive ex gratia. We continue in office. We don't go anywhere until we retire. We don't have a cycle, and therefore the discussion of ex gratia is not at all applicable to us. And this specific provision where our names are mentioned deals with how our salaries are set. And Article 71, as you know, Presidential Committee that does that work. And the framers of the Constitution thought that that was the appropriate thing to keep us independent. Ghana adishimama eni awuti ye wano aye oba panyine bana tembua dwumadie ni mu a wa ben pa tembua dwumadie ni dia wa rediri wo mu enti wano dia dan so nya de ketua wate etu hia na no atwa no kruse ewo wankwa na ho na empebram na okase na adodankwa Akufo-Addo Ghana ma panya kwa agya ntumi so epese wo pone ni dibra ni bi ede ma no se won koda agyagifuo nyina ano na no nam so okopie mu appointment committee ani mu amototo na no a wo sane sansem wadi agu ono mu eno Justice Gertrude
Araba Esaba Tokono ana otene nka no wa mane nsam no ansi wonoma wade bi to asubiem ebo ayetemamufo nyina kokko ka kire wonom se wose asem ehia ne pa to yetemamu a temamuni a na se wo yo mambani a fi wasum abia wasum pa na tie ne ye wo kire se amanfo asori omo se an ana atemuafo pe adamdie omo pa adamdie je pa bribe no omo gibi na ano ana eye justice Gertrude kire mu se se ba no eye sa bribe je adamdie je na wo chese no de obetimi akasa otemuafo bia ni mu se adwuma wo di no watiasfo sa si sunya adwuma ketwa na da chen kwa ma no na ketua edananim enti sadi amamra no so aka no eno so emma no kwa se wo se wo de adamdie etondo obetimi aka se atemu adwuma no atemuafo no enya de se wonom je eye adamdie na wo chese de tie nie eye de se nkrofo bi wo eye no mo wasende bia wonom a ene ye wonom ne nam wonom a bia me ne okase na danfo ene wotemu ani ba akubi enti wodi wasem nya ba pe so wuma me kakra metimi de hu otemuafo ne de amaw ene se a lawyers fo ekura mpom twitwaje eye adehyerim bim kura no omo susu timi kan ojaji ni no gise pe kakra de ma no nya sa enti osese se sika na ya wonom gige na se eye adamdi ya omo saafo ne gige no omo gige abi okura mpo a otemuani no ne nsanka yamfa nkoma no wasi abi wonom ne nsanka dodo na obetuma ga dodo na a lawyers fo na na se sebi producer wonom a omo hwe na ebia wonim judge ni bi no wadefedefo no watua kakra de ma no wasi sika no omo a na wisuo omo a enti won de obetumi aka ese atemuafo de se bana demdia pa de a o debi nya de se wo honum kra na enya de se wo omumu saa na wotrem se no nto benam sa akonya we so atu eye adehye no mofo pa se wasem kodi asende bia hwe se amamra no ne yede eye adwuma otemuani no menye wadwen se an obi oben ni bi wodi sika bi kwa akohunu se wono so enam sika no so na gyan konfa nkɔ defe anase wonfa kɔma eye otemuafo se de be yasem no obetimi abuade ama wo se saa hyehyɛ no ade a wo se temamfo anase sebi previous adehye no mo enso etimi ehwe ne ye pa sanse atemuafo wono mje eye ademdie. On the issue of corruption within the judiciary, I think that from my experience, I have come to understand how these perceptions abound. As I said, the judicial service has more than 7,000 employees. Only 400 or so are part of the judiciary. Anyone who presents themselves as able to take money on behalf of a judge gives that perception. And very often, we as judges, including those of us with the reputation of being unbribable, find ourselves in that corner where people go out and present that they are going to give you money. And others believe it because they don't know that you are unbribable. So there's a whole market, we call it judicial predators, around our function. And that is something that we constantly try to address in our study of ethics, both for judges and for staff. And then for the community to understand, this is something I would really love to tell Ghanaians, that for every 10 people who tell you give me money for a judge, you can be sure that 9 likely is going into that person's pocket and not to a judge. So please, don't give money to people to take to judges because it's their own market. Yo mwa kasankasa omo business omo so abie no sankrofo no to oba se o mam kakra o judge mi nim no ye be wie no de mana o kakra bra o de mana utanye kwa asam ne asabe bu atia na hwe ade wepene ho wei eye oba panyina ya body tin se eja wono se yetotona no na ne nsem ogusu a wokekan ya se to appointment committee nanim anaso to masumu a won behwe na omagina tomam na kwakoye eye otemuafo nyina panyini chief justice na eno justice Gertrude Araba Esaba Tokono na odeshimama wote nenka enso eno na ma yenko ensem foforo enso so emwan na ayadesi yansa ka enkrata enso ebia eno efri narcotics control commission wonum akache na wonum ekyeremu ese wo
busumi a ewo mu ya ne da na toso aduonu miensa na yeda ukuada na chese Wednesday 23rd May 2023 ana mu kyerem se omonsa etimi eka eye boto bia eno eye mako boto ni mu no ya package enyoma bi ewuo mu a chese sa enyoma no o hwehwe ase de package ni ahye na mako aduanum enan 54 ana chese ya hyehyɛ no ase aburu a yedua na yasili ano no so hu bibisa na ɔkyerɛ so mo ensa eka ye no sa adie yi se odi kosi eye scale so na so pese hwehwɛ mu edura emuduro no ebeye 12.67 kilogram na wɔkyerɛ se no so wo mu hwehwɛ mu ano na kyerɛ se wo makwakohu eye bonsam tawai bi ena chese sa ya bobɔ no deboa ya kyekere no deboa sa mako eye aduonum enan a chese ehyeboto no ensu emu eno okase wo hwɛ mudura emuduro no eye 12.67 eye kilogram yi eno mkyerem bonsam tawa de no omsi omu kyerema se sa bonsam tawa yi ye kase ye kwane akwakoton na ye de agisika wachese sika botia yebetimi ama yensa aka eno esom America dollars no eye 127,713.6 US dollars eno wachese nke yensa betimi enso aka se kase ye koton a na tie ba bi efrai wotrem se eyade so ohunu sa bonsam tawai ewo eye Ghana omamuni nyina no wiem hyen ginabia kese no mekire Kotoka International Airport eye cargo terminal ho ehwa no kire se onsa etbi eka eye saa bonsam tawai na bonsam tawa no so bi mu fra no wi eno na wasem na making na wakire so omonsa kan ye no na omuhwehwehwe mu na no mahu se eye owura bia na kire se ono aye na adwen se opese odi fa kwoti kwa so na agya kwodi kopiem ewo UK man ni mu ai na nyame agya onpe bone ana acha ochese okoduru eye Kotoka wiem hyan gina bia honom no se ni refi no se wo koi eye ade se ebetoto no ho ne ahwew sese yew na omu kyerem se womo ekoduru honom sa na chese wo se ye de omukọ na agya on se ye bo mo search no ne ye hwe omu nuama mu ni ade a ani so omu hwe omu nuama mu a womo ekohunu eye sabonsam tawai na asem no ekasai Narcotics Control Commission eno ewo Kotoka International Airport eye cargo terminal wonom no wonom kyerɛ sɛ eye saa bonsam tawai sisiam no kase de abedi wonom akache wonom ahwɛ de akɔ eye biaya ogidie sɛ wose wode ekɔ na afenhwehwemu a eno enso so ewose ekoso no omo atimi enso ahwɛ na wonom atimi enso de ahyehyɛ so na atimi enso aboa amanioma atimi akonkan na okyerem ese sɛdeɛ Ghana yamamra no sisiam no kase emma wo kwan sɛ bonsam tawa anase wi no ewose yedi hu edwa ewo mayimo no wonom kyerɛ sɛ wonom bɛhwɛ no makura eye saa tumi no mu wabra mo enso so entoto nase kura sanse wachese se ohwe eye Narcotics Control Commission Act 2020 section 40+1 and 41+1 ewo eye at 1019 ni mu a wose watintim de aguwanum kete ahye ese bonsam ta wadwadie pa de omayimu anyade se wose ekoso kura mpo ne dua kura mpo no eni kwa se wudua bi ye chew se wudua bi eno so waso betimi ayehye pa eto mo kire so mbehwe na saa eye ntutu amatimi de aye aduma no nti omo ebokokọ se obi biara bonsam ta wa na se wi wodin wuduma bia no wonhwe ase obegya se nyesa awanyai na nkakra ye dumu kuan waso betimi enso ayehye enti de omo nsa aka ewo Kotoka International Airport won de omo kire se hwehwemu afi ase akese ekoso obi biara no bom bibia no won behwe se omo nsa betimi aso ni mu na afi no ye de onmo enso akogina eye amamra no ano ebo omo de a nyobi na kuma ntwibosi akon woni tiri ebegya kyerema na sankrata we de wosan ye no eno eye Francis Opoku Amoa wono eye Acting Director Public Affairs and International Relations Department ano enso so ewo eye Kotoka International Airport Narcotics Control Commission wono enso ahweyenti adeshimama de abepie eno no se bonsam ta wa wi no
penfo mo ewo Kotoka International Airport say omo satimi akabia wo chese no say yakase yakwa koton a ka America dollars yensa beka 127,713.6 US choppable money ena ke yensa betimi enso aka na we ayensa aka ye kwa kotwa gyatum ayese ya se enso so yeso yedi wudwantwe eye de gya ne betwa atum ni ahye ne kwa sika na kro no sika na kro ha we ne dey ma yankoya ni man ewo eye ensem foforo enso so emu Ahenkan FM ye to aso na yedian ba yeni akasankasi ye mpesua so no eye bremu enfimfini mense no enso so emu na yade se ene enra ade fefefefefefe pa bi koso a na chese efe pa edwumadi no koso enso ewo achim oda community 2 na ni nyina no enso so ene se ene eye bremu municipal assembly no atimi ahwe aboa edi no kware edi ama eye oman no esanse wonu madwuma no so mbehwe ama noma enso akoso na se putunyuma timi akoso wo mpesua no enso eswo na no enam so ebi ama eye municipal chief executive officer edi mabremu central municipal assembly onimanyafo eye ma me Victoria Edu edi atodwa echiremu se obepiem ewo eye assembly no wono dia mensi no bedwa no wo chese wono ebo adwuma papa titru eba na pomde enso dwumadie ne ntotoye emu a wono mfra ni agorokora sanse yese enkwa ena ehia enti enipa wonkwa de ni daso enso ho de ma no enu ti wosese wo hwe afempino ene aduonu baako na yade se wo hwe eye district performance assessment tool na wo chese ye bo no mabaso pa ye bo bremu ifimfini mensin abaso a chese ye hwe ye disika buti bi kura de hye wonam sase wo hwe modem ba wonam abba eswa ni papa enu ti na wose ye bo wonam enso abaso na no ana wo kyerem ese enam abaso body a ye bo wonam no enam so ama musu dusu a chese ja sika kakra omo sa eka no omo kyere wo mo enkrabatan enso so emu ahwe aboa ama no matimi akoso eni se me no eka sei yade se enam no kase okopiem ewo eye achimoda community 2 a chip compound foforo kra eno aya ayasabia no enso so wom atra ye na ebia chese yesi ede ama wonom so enhwei na apomde ensemu enso entimi empeja na maame ekyeremu se wonom assembly ne modembo ena nam so ama enei oda community 2 so ensetimi enso aka eye dwumadie bia etesa wode sansemu etodwa na yade se twotwodo ani ntina kukudamfo akyese omo enso ewo eye bremu mensini no assembly ni mu ono womo enso so abo ademu ewo eye oda community 2 biaya ene adwumadie enso so wonom ahwe apigade si wonom no na afeso no adehye binimo ahefofo ene wonom keka aka ho atimi adi ahyemu ya bodwatada na kyese eyade sese adwumadie no empanfo kyese wawie kura to wawie no na wodane ade ahye wonom ombehwe adi dwumadie enso ama no matimi akonka meche health service for no yedane dia so omonsa no omoso timi akotrem abo adwuma wadre ama nneoma enso atimi akọ eye enkan no otrem se atena ya wonom asie wo hwe eye dankora hodo ewuwo mu a na kyese eso anipa sanse obenya eye emata na ye wom emema ene eye enkora wonom enso so ahwe eye ababia ja omo yade ye betimi de omako their friend say female male and children ward no wo kyese bi ho enu achi so no pharmacy na kyese ya hwe oye sebi cafe acho yalefo na wie no be ye obekwa gye nduro ebi enso ho outpatient department their friend say eye OPD do eno so ebi ewo akyese ni nyina so betimi enso aboa ama no matimi akọ eye enkan yentie eye owura yere maame Victoria Edu wabra wode ne nsem no eto eye eja sa chips compound a no mo friend say Herald baby a no mo wo no wo se ne fie bi e wase ho e ho na sa chip compound wo mo hyem a wo mo edi dwuma e de boa omanfo enti assembly no e tena se ne yehunu se da bi e wo se yenya baby papa e de emma anesi foi e tena ne wo matimi ahwe ye nkrofo a yare kakra bi a wo mo nsa betumi asoso ti anya chips compound bi e ti wo mo ma ya so tin se esese ye pagam esese ye ma no ekokoye health center enti wo ha say ne ya de safwa contractor no de safwa no wawie odi abreye assembly na ya assembly ne so asede say ya de ma hospital no omo so efrase e di dwuma ya na ebi bisa say ye idea ye de dwuma dia edie no
ebi eso faso and you will name. And then you are district performance assessment. You want to say, districts and municipality say you wait. It's your one, but before back to assessing. Such a say, and possible do so. Now, when you are max, say you one, say you two, say you three. If you are converting to Sika meetings, I hope rock SSC. Living now physical planning, wait. Some young idea we get more, and then this street in an pass you. Na just omo gba adwuma pa adwuma ekoso pa moso so amu ni se sa IGF no enshada mani ade no o kire se hwe eba mo de gba adwuma om de dwuma de se na SB enso efata pa a chese enya de keto no internally generated fund no IGF o chese egba adwuma na de otin nkan wono na bepie mu ewo eye bremu enfimfiri mansin no enso emu a kro eye bedwa no wono na chese otwia wonom ano nti eye wo municipal chief executive owura yere onimonyamfo Victoria edu ena de shimama wote nka no na eno echi no na aye municipal director of health service na je se okopiemu ewo aye mensin no bedwani mu a de wono na shapom de dwumade ne totoye eso ewobremu finfini mensin mu aye owura Bismarck sakode ena wono so ede etudwa ekirem ese wobesere pa se assembly no dwumade a wonom enso so eye no ayade a eso ani enti aye bo wonum enso abaso se de be koso ahso mu nkura hye wo mo enso eden no makoso abo adwuma wadre ama no matimi akọ eye enkan enu nti wo sere pa se eja abasobode no eya emra we o maye na nkaja se de anopai ya sinkunyan ne ye ka so hu enti scan basa akora nipa no na ni tirim ye ndede enti se bi adwenbone ne kura ba no bo wunsi an se papa na bebu ngama faso na chese ye ne ye kro no enti sa na ana wo chem se o sa be pedetie eti wo chese adwuma de assembly no eye bi pa na ewose yehwe na ye nyina so ye bo wonom aba so said no akoyi pa na me hunfu bia o ba bia ni na se ya jatu se dan mo si yie e fe yie me bi se bi di bia so no ibidi aso o manye isi obi o yare ba ayansa bia no se me presa bibi nte de ba na wa ba so no o hia se wo na we de kokoro na oboa no na yade no utimi ehwe na ere ebrase na yeso ba na wo de hai ni mo ni de kaka ho na fe so se mo nya bochema wo titu no obi wa oba yare na fe phone ekuta nurse no o memia esa emwa obi o yare bia so no se me presa esa onye normal in quote o nti na de hia se wo nya da yare o rehwe no na side pan so o so no right yeso yema wa nyema no anya ni yeso a otimi de famna kwan so ti na hia se nurse for no etimi bua ma yare fo be bia no mo hwe no mo hwe ni yi se be ya quality health care na kama sem ni bi nsa be ka mo bia nti we aye municipal director of health service owura Bismarck sakode ogba assembly for na baso wie no osanso ka kire wonmo ba be ye adwuma omo ye adwuma wapom de adwuma di na emu no ye do mo ba so yo no se omo ba no omo emfa sebi ka fracha ho bra hie sanso obi o yale de osakwa ne kakai kotiatia na na chese o ma ne yade na kosoro se wahu nti otu omo fo bia mo piafo na owie ye no na eye contractor ye de adwuma die hye ne sase wonhwe no oni hu adwuma na no matimi enkon kan ono na ye opanyini kwankyerefo a aja otua eye Chalebi Enterprise enso ano owura Charles Bako ana ono so edit to dwa kire mu se obesere assembly ne pa se aja ye dwumadi a wonom enso ayi womohwe no mo ban na enoma so entimi enko eye enkan pa na mmom no wosan so sere se aja se ne kobase dwumadi bia so epurufu wa assembly wo pe wo sere pa se yensi dan yempeti dan ho yemmodan so ene dwumadi akeka ka ho na eya wonom enso enhwe na aja wonom ento omsan fra omno mabu adwuma
wade said o maje we agya ye kanfo wo mo no na che se ehu hia pa se agya foforo bia so ba ye to ansa de fra wo ne mo na wo tirem su se koba se agya adwuma bi enso beto wo no ma ye sika bi a wo sa asem ni hwen na mo de boa ma adwuma no contentam so no na no so agya o mo de ahyem na ni nyina so etimi aboa ma no ma akọ eye enkan owura Charles ono so ne nsem enie Now, of the list that are Sabi, a bikers on the project, first of all, project as a body in the Hennessy, colonial faso, and a revenue now, one if you want. It's not that I say a outside. Observation of the Nanaku for our body. Sika or Pobia or then Nara, our water papa, who can continue market. I'm afford it. That's what that be a sure said. Yamu, meaning contractors a purpose or make my head. Send Namoka safely. Obi and Freedom never. Mercy Fiabu, Capital Fiabu, Promo Florence or Tiabu, Peter Tiabu, Silvana Tiabu, local people, scaling Nasa Bobo. Pet Betona, and they went to make us move first, carry free a call and entrance. The message. Mo abu tu ni abokai me ka se oni anya korofa akra mo fema mo mo de wi use edwan board na odan ye kras e kura sopa aha ana wasre no juma ni bi won ma wose yen so ewo mu ni yenya bi ye na etimi abo ameno matimi enso akọ eye enkan opanya atene nkan wono ana akopiem ewo eye achim oda community 2 a ene chip compound for yesie oni edema no wa siesie ne kama CEO edema eye Charlie B Enterprise eye Owura Charles Bekun ana de shimama chese wono so wate ne nkan a wono so edie enono na abusuafo mede wo bekọ eye obi emanso na yakohwe kakra eno so etwagu ewo na emom ansa na no ma mehwe wadwen kyere ba ko mienu miensa bia eno so abai na yentoa so enko yen anim kai na hyene so ese eye anopa no sia akan kasiebo na yede enso esumwe na ti for adwen kyere bra me ba sisi a me ba bekenkan de amawa ne sa me nam kwa so ameba me na meba no sisi a na meduru yadru enti de ne de da number 1 when ye we Shamaba Edina Benya and odene de abai and we chem se Cape Coast no butuo na wase otese elimina main habo wase ya commission adwempanti ya commission wate ya wie MPP aban no anu ode osono na gugugugu ho saa no wase amafo akika omanu watum ni so obeka obebon dede Cape Coast elimina main habo no wase ya wie adwuma na si nana ekwemu aboaten Ablekuma Central na so butuo ochem se aka Dr. Baomi aneba no ono no obado ochem se Kasiebo dem pa obepiem wo dansuman sharp cover ani ye chese obi etie ho anu chiremu se ntia kase enkoma engineer Kenneth Mensa Ata where deputy CEO edema Volta River Authority VRA yate yeda wasi bebiri se ososo anopei wode wadwen kire ede enso aba ewa ha afi abusuafo ma memfa nko obi emanso na mede ukọ Mozambique man no ensusu emu ayade se wonam susu gusu omo etoto nioma omo so akwa hoyehiem se de Ghana eja ewie yi sa pepe eno mo so ato wo mo edisem no keso omo so afirase a omo de eja IMF no so omo bekokora na omo afirase eboabo mo ye omo ntoto ya dada omo de hihye bi aba sem no kese omo de weji bill ede akwa akoto wonumra sebedwa fie so omonhwe no mfoma ni dia akiri na omonya ntoto ewum no chese saa bill ye omode akoto omra sebedwa fie empanyfo cabinet no wamo Mozambique wono omade ka kwatra se kura jatum dada akire mu se so hwe sika ye de ma omra sebedwafo na afeso no asroafo no omabede kira
omo chese ewo soro pa ewo soro sika no sudodo etom be so omo tetete so na etimi enso eboa ema nneoma timi ekonkan enti saa eye enchiseya omo de agu akwaso yi omo eye enchiseya emrahye bedwafo hwe na omo nyade tumu pe ene omo mrahye bedwafo sika ye be tesu se hu na afeso na asoafo na omo be de kire nso omo tesu se hu enu achi CEOs omo so bedwo omo de enso bedu se hu na mom wo kire mu se ba no se public servant for na wo de wo kire so market tua de e wo se de ma omo na mo no na wo se de ma wo no mo sa so omo so egba adwuma pa ono kra omo kra de yi wo kire se afi ma na eja omo hwe ye omo sa so kra pija mu de ma wo no mtia no de omo fo mo sanka na mom no eye aban no nkrofo a wapa wo mo no omo ye adwuma no o market tua de wo eba ba hwe no matetete so na we se no omo finance and economy minister Max Tonila wono ena cheso de san sebwe etu dwa wo chemu se wo hwe se de no mase bi ekona wo bra so so mo ye ntotoe na eba na ketua enso ensem a eni kwa se aban mu ade hye no mo anasa aban no enso so enkrofo apa wo no mo bu oman no o maketua kosoro sa de bia sa na ne ha dwene to so mo tetete so na etimi ebua na mo nyina akekere oman no di ya wo cheso mo nyina so ebetimi enso adiye na sa me no kase international monetary fund omo hodada yeso makọ be se eye na wotumienu ensuso kramponi be se na wotumienu na omukọ ho na omukọ na ahwa dabia ho ntotoye na eba no na jeso mso afra so de sanche we enso egu akwa so ti Mozambique fo omso wo IMF se no so nya asem ketuatu omso hyehyɛ de bi ana busuafo ne kyese mede sum we yo yeso omo eban mu mpanyufo omaketua omo entity so na entimi enso emwati we eye kakra Mozambique man no mu nso so no abusuafo ebobode ba yede enso esumwo ewo Ahenkan 3.3 FM anopa no si Ahenkan Kasiebo so abusuafo ye gira we so na anopan nsem trafo de soma me se me bobo mu nkyiremu no ye fa ne nyina enso so ensianom enfa emmawo anopan ye de aseda kase ekọ enso de ama ye Kwame Asante na daroma na we de ne de aba hwan ni wase metia o mebe kan ya so na abafo mani so yi ma me hwe na men kan ma wansa na makọ wase machia wa no pay na me so maje oso ha wache wase where is oda community 2